Moa, Afina Mo Bam Bunsu TV. Munia, Osei Bunsu, Sapo Kantanka, said the Munim Mediadam, Idia, Tadi Frame, teacher Kantanka, and a Mosan Shiame, and they. A new ma, Ashishigu or Asante Sam, a Shampoo Bunsu TV Mo, and a Basso Biomo. The end that I know one here to us. Now, if you are no one ever sent to us. And it's the kind Eka, a Busia Sam, a Baby, a Mira, a Busia, Grubia, a Bacco, Chichiremo, Yana, a Busia Fubi, and a Chichikuno. Now, I quite say, one way di Hohene, I quite all my Bachichri, Sa Cruno. Na ebobon krubiswa na ekropeni eni kumase eno na asantema mu nyina say ye baby asantema kopim bia no ye nyina ya hinkuro eni kumase den ena manum na bachichiri kumase ena na ede science na ebedi kumase ena ne ye ba behwe ye behwa yeti enyimfo a wono mu bachichiri kumase ana omudi kan edi kumase man no so a na eni kumase samre no na oman ya na aman hodo na ewo kumase man yi mu ya ebi ne amakom ebi ne kase bokrom doma ya eni habie mu na tafo enyamai ama ya chese no bia de ne ho samre no na obia de ne ho ya kwaman no nso eno nso hyembia ede ne ho na kwaman no ena omo ekeka omo aka ni nyina aba mu na beda ne kumase na ansa na ebekeka omo Kwaman obekeka omo aka nyina aba mu no obia tine baabi obia nti boa na apesa mbaboa wa mbaboa wia na asa yenhwe samre no kwaman no won ma no omo ebechichire ye no enim se asante man no da ho no anasa kama no dodo no ano efri adanse ene amanse enti eye won ma mbachichire Kwaman no no mo free amanse ya efreho asante maso na asante maso no sa mbre no na sa amama nyina na nkrunkru nyina esum Denkyira na Denkyira na ye omanya ne ho odena waka obia hye nase na santimaso no se ya omunya omudin no se eno nye asante maso ekire ena abafra ye frɛ no asante maso nanka ye esan wote esan eye anwea anase netie bia na se neti fufuo neti tuntum neti kokɔ na tete ho no omfrɛ ni nyina esan samre no on ma no wo bia no aye frɛ ho no mo sante maso no on na no mo te enetie ana esan ana ntwoma edekoma Denkyira se ya omunya omudin no na honso ene bia amama no bi fire ansa na omu epmakọ baabi a omu wi na omu wo ho no esumya ene eben santemaso enti eto mpempi no obi a osemi fire esumya ya anase santemaso no de samre ya ka se enye kuro kwaye kakraka ena da ho a ye de kai se ho nananam pi free anza na omo ko ba bi omo de sumnya aya bia na fokuro ya ben santemaso na omo nso na hwe santemaso nyina sa enkrofo a omo di ka ba chichire kwaman no ena na wo ba bi a enemre ye fro Kumasi Central Post Office anase Ghana Armed Forces Museum ya hɔ bia ne nyina na yɛfrɛ hɔ no mo kwaman na yɛ kwaye kɛseɛ
enti ne din no kwaye man oman a kwaye na utu wani a wohunu sa on ma mo firi asumnya ene santemaso eba ya a omo be kekere sa kwaye man ye bonyimfo no bidin twum ne antwi omo nyimfo dika mienu no twum ne antwi no omo se ansa na twum ne antwi no kura beba no na baako bi wo ho a ye frɛ no aginamoa patuo aginamoa patuo no chi no na twum ne antwi bae ɛna kropia manfi nso bae saa nkrofo we num nyinaa no hwehwemu a kyerɛ sɛ no me aduanafo wo mo chi no ɛna ayikofo nso ebae bɛforo akonwa no bi nti twum ne antwi kropia manfi oti akɛntɛ yenyina yegitum sɛ edin oti no kokofufo din kɛse ana ayikofo edin kɛse enti edin no kura ba kyerɛ wo sɛ saa ayi no de obaforo saa konwa kwama konwa no ode oti akɛntɛ no ofiri kokofu enti nnandi sɛde yɛteɛ no na gye sɛ aduanafo no mu no obi nso aba ɔno ɔyɛ erikoni yoko na chi no ɛna ɛkɔ na fo so bae ti na gye sɛ saa ɔman na da wa na ɛfrɛ no kwayama no kyerɛ sɛ na nyɛ nipa baako bi abusua baako bi ɛna na odi akonwa no enti ɔno oti akɛntɛ no bae no na chi ɛna obiri eboa nso bae obiri eboa no ɛna na ɔyɛ ayo ɛkɔ nani na obiri eboa no nso na ɔne Opemso osanteyina odi kan ya ɔno nso bɛyɛ Kwaman hene no ya ɔyɛ yokoni no na obiri eboa na ɔyɛ Kwaman hene no ɔne Opemso Osei Tutu maame efiri papa baako ne santi ene ye kase ne wofa no se ye kase ne wofa no a ne kwanso no ebi se o agafam na se eyi o maame na obi firi papa baako a oye wofa ene one ne fi maame baako nso ono nso eye wofa enti ne wofa no aye ka no eye ne maame enua be ma one ne firi jama ena oye no wofa one obiri eboa na ya akokon saa amaman no ana atwa ayi Kwaman no ho ahia ni nyina na che se obia edi no kui obi entwimfa obi so se oye anamontu obia utu anamo bia kire se obetwa fa obi so a no one ho na da ne ntokwa saa mre ya ye kan na doma ya ene ewo brahafo ya eko Africus no na omo no wokumase suntreso ye ka se suntreso a ene Kwaman no na ne bohye chese bantuma achi ho no mo ekwa kofa prempa college ko na nimu a nyina na doma ena na ohweko nyina ona na ne dia na esansa na ho odinti na wabai na kwaba mu nti na o nsase akwa ayi doma no nso ene nua ene asumnya ena ne nua nso ne akwamu na omu nyina nua pani ne asumnya nti e kamia se omu nyina afiri asantemaso asumnya asantemaso ena we ko akwamu ena ayi we nso ba kumase na emra ekoba se obiri eboa no ene oye Kwaman hene no one Doman hene samre no entokwa asi wo montam na Doman hene no na efre no Domakusi enti Domakusi no ene Kwaman obiri eboa no entokwa kese pa ema obiri eboa no epira wo akunum ema wo bafie
obedi mfie kakra na odi toy na je say Kwaman no adi domana di Kwaman no so ana ekoba se dabi esese ekope obi a obetimi ne Kwaman atentam na epono ayetimu no aye amodemfo nko na atwa hia enti se uya no wo hene eho nya dia na aya asem saa mre no so na ekon no na eye se we no mo abesa lai na mo hia de se de na abrofo kon no ebo ntwene we no mo bo mo ntwene no we no mo bo mo ntwene no ne de abehiem saa na etie se David and Goliath na we ngrofo gua na we ngrofo gua nti na kon no na hia mema wo mo nim atentampa sana eno mdo mani fa mo na mse dabi ye wa ha nyina ye se Denkyira se ye se Denkyira se no na ye de nipa ko Denkyira mo mo kosom na ye de hye ya e frɛ no Osei eko Denkyira se onkonkosom nti sa de a sa bante no na ye gidi se ne wo fa wi obefa no tu a obetimi adi anim akwa akiri enti esoma eko Denkyira ananum soma me eko Denkyira onko na je se eho no waye bibi wo ama wasan nachi aba Kwaman enti wasan nachi ba Kwaman no mense dabi Denkyira fo a ye de wakoma omo a wono omo antena ne yie na waba Kwaman ide ese ye de ukọ baby foforo no mu so wa hakra no a wan wi a ya ba wi wo kira kwai enti no omode no kọ akom enti ye yo no ye pe baby owo no ena antwa hene ya frɛ no date odi adwene ba ase da bi owura no aye pe na kira kwa no wa nti ne ye nkofa no bra etu abofo se o monkofa no mra no oba no ena baby obako bia nso no wo akoa bia odi nachi ya osom no ya oni amangwatia ndi amangwatia ndi Denkyira o akomo baby obako bia no ne no ena akomo ho no nso okoye no no onim amane ne amamre enim mpaninsam ndi akomo hene ya no o samre ono efa na damfo enti emra etu abofo so omonko no monkofa no emra no oba no akomo hene no nso eti ahini ase nti de oye ne se o man nipa se wonu monko no monko boa o man nipa be ya hasa nipa hasa no de o ma o mo no ena ode o mo di nachi ebae ya je se no mo no o mo ye anumfo na sa anumfo yi no na o mo no nso hye akwam no ase enti ode anum no ma anumfo ahasa ma Opemso se fo mo ko no mo ko o mo ho ban na kodi wa hen nti ode o mo bedu kumase no ode o mo soe ba bia nei ye frɛ ho adum ene se adum no ne Kwaman no ode no soe ne nche wa en se Kwaman no ene adum no anya ba bia wa nti emra o mo bedu ye no yakofa o mo de o ma ba o yakofa Opemso setu efira komu aba obaye no na je se ototo ne ne manyina ena obeye Kwaman na je se ayokofo asan abedi Kwaman oyokoni na ne wo oti akenten ofiri ho ena eko ne ni bae obri aboa ono nso fi ho ena oyokoni asan ababio enti na je se akonwa no anada ho na nye enipa baako kuro baako bi anase abusua baako bi ena na konwa enti ono nso bae no odi ne mensem ene ne nyansa ene ne nimde ene oba no nso
na onya adamfo ewo akwamu ho adamfo onya no no ne frɛ no komfo anochi na saa komfo anochi na okom oyi nkonya ekom ni nyame kasa ema se onim de enim da chance ndiko ba ne se ono akwamu ho no na waye bibia ya je se ya kwotwena so eye komfo anochi ya odapemu na Opemso aba no se wosere se yemfa no nka no omuni mo dada ye namfo manimfo bi kura akire se komfo anochi kura kohia no wo Denkyira ansa kura na ono komfo anochi no di kan wo akwamu ama ayi Opemso se tu nso abatu no akwamu ho bio na komfo anochi nkoma okohye wo akwamu a enti ne ho kokyere no no se samre no na akwamu ne nkranfo na ekokontokwa na komfo anochi ehwe niema mu no ohunu se saa ntokwa no akwamu nka beya nka ma omonko efise ombedi ngungo eno akokan ye no na omkokontokwa no akwamfo di nkunim no no mse ane na wahya nkomtro tete wono so wo hya nkomtro a wadi ntro engineer se yekuwo enti amane ana obiri komfo anochi anya wo akwamu no itiri yeye ena okan Opemso dom ho ana omobae ombedu ye na omohihye ye se da bi mi wo fa no a wawu no ne Kwaman no a ekohye domase no enye yesa enti ese ekwan bia so eje ye fa hodi free doma ensem enti osresre enguro no ana atwa ho hia no eye tafo kaase amakom ene krom bu krom sepe onuma eben Kwaman ni nyina na omo no ya adwen se ne omo kura no emse omo hunu se doma no obeye chenjenjen omo so ndi se omo nyina aboa na yi no fi ho enti omo ne doma ede kotintamye ene ho ena oma obo amankwatia ya ende obeye samre no obeye bantuma hene no obo no sahene se ekunti hene eno odi ochichire sa no de ama mankwatia ndi omo kodi nkunim doma so ma doma tu free baby a wo no eko konanimu a tra baby a sebe omone Kwaman ehye kopem ko nachi ndiko basa no na omadi nkunum awie no ade na yeye biewo ena omuhunu se Opemso hunu se dabi ene sade a amama no atwa me ho ahia no nyina esese yeye nkabomu na obi be kan ne a na je se ayeden ama sa nipa enti enkabomu no bi wo ho a wode kasade na omo kasae ya omo anko enti osande hene enti osande hene Opemso ose Tutu ansa na wo be sande hene no na wo ye Kwaman hene no wone nguro no bi anko o kasa kire omo ena omo gi no tumu no omo bedi na chi ebinum nso wo a omo giri se omo bedi omo kui omo empese omo de omo ho bakwa koka obi a ebi ti se tafo ebi ti se kaase ebi ti se jamfi wono omo ana omo gi omo ho die bi ti se fumasua omo de omo amma kusi se Opemso ade kon eto a omo eje omo aman eka ne de na pi nso wo a onom no nso no omo anko
na embom omo pene so se omo beka omo ho abom sanka bom no bae no na je se obia obeba beka ho bia no wo ka ho se wo ye Kwaman ni ebise Kwaman no na gina mfimfin a wo ka aman no atwa no ho hye no nyina abom nti wo ye sa wie ye no ba bia etre kopem ye bia no na ebefre no Kwaman nti wo tafo wo buokromo wo sepew wo fumaso ba bia wo bia chese ye ka kire wo na opene so na wabeka ho ananse ye no coin ene di wo so ene wabeka ho enti na chese obia hunhu se oye Kwaman ni sesei ya ka kumase amama no a eben Kwaman ni nyina bom ama ni nyina ya befre no Kwaman ama doman so ya pam no samre no doman hina one Kwaman hine kon ye Kwaman hine no ne afre no biri eboa na doman hina one Kwaman kon ye no ne afre no doman kusi doman hine no a one Kwaman hine kon ye ne afre no doman kusi na afre Kwaman hine no so biri eboa na de obedi doman kusi na de no afre no kyeremiskafo de kyeremiskafo no enna Opemso Osei Tutu a ono samre no ye Kwaman no ono no kon ya opamo nji waka amama ni nyina bom ama obia te asese ye frɛ ye nyina Kwaman medetafo a metafo no de wo nanso me ye Kwaman mede buokrom a me buokrom no wo nanso ye nyina na ka ho na ye Kwaman no enti Kwaman no ebesi ho no na fe die biem na sese ye hwe esese Kwaman man no aye kese no ohwe se amama no a esan bemben no onu ma ye ni adin a ombetimi aha adwen no sa man no nso esese onu nso ye kasa kire omo no nso ede omo aman ebeka Kwaman man no na ena fom sa ene se onu odi no ho so nti amane bi ne bodwesango de na ni hwe asande achem fam ho a na obi ho kwa chidopo bi no ho ya ono je se o makwan kra nti Kwaman fo no e de omo e be hye o mase otu na ni hwe a na ba ko so e wo tafo achi ho ya ono nso so jamfi wo no ono nso wo nsase ekwachiri ya kire se ono nso o makwan kra no ono nso na sese omo ebre na se enti kase omo nyina mbrebre omo nyina ase na fe samra no nso ntokwasi a Denkyira na mo nyina mo hye na se nuanom na ekon anase mo a mo bemben na mo kon nti ya na anye na sad papa mokukuku a mo jese ebeba bewie Denkyira no a to mo wie sa we ni nyina no na kire se sesei yenya we no nsana ye betiasi asanteman mu no na se ye hwe se nananom hwe se Kwaman no ebegina yie ba na debia ye tese na ayokofo na nye omo kuro ena ene omo na omo abaye omo kuro sana tie o wiase ba bia ene se una na odi ukuro ena mahoden bro wo de so na mafa wo na mede wa ka me ho a wo a mahoden bro wo de no so no wo nsa me nyew na wo san ba bedim so na de ko ba ye no nti ye ne a ya ye kase na we wenum dia no ye hwem kura no a obohu se ansa na kamfo kura eba bia o mo wosisi a ye from akaman no mbembi ya no mkoto obi ho guans ya o mo firi gonjafo mu wo mo no mo hwete ba bia ye we nyina ansa na ye ba se beti se kumawu Kwaman ene agogo kabo mu etu obi ku ya ewo Afram place
ya ansa na omo sa ka asase na ye guamfo na na chewo ana gonjafo na na chewo Ghana mano ba bi pi na omo na omo enti emfie bebrebe nyina chi no omo betimi asan ba biem se ye na ne ye wa ha nti mfo ya de maye ye nye ne sa ye ko ekoduru ba bia ya duro no ano asi wo ha ndi saa na ekoba se twum ne antwi agina mo patuo twum ne antwi kobia manfi na ono mo ye aduanafo ya na omo na omo di Kwaman omo achi no oti akantai ba ya ofiri kokofu na ba ono achi no ayokuni so bai enti no omano samre no kra no na nye nipa ba ko abusua ba ko bi na ye omodia eno na ya frɛ ho Kwaman akeke ho abomu a na koduru ba bi na se asante chichire no beba no Kwaman man asi na ye be asante man de a ene na edini Kwaman no nye no na ye de beto asante man hinkuro no so ndi ese yesesa sa edin no eno na Kwaman man no esesa ebeye Kumasi na sababa ye Kumasi de a ene na oburu ye boa Kwaman twuni antwi Kwaman agina mabotuo Kwaman ni nyina twam kire se ba bi kuma bi na no mote ena ne Opemso abemaso akokekan amama abomu no abefre no Kwaman ena sesei wadane edini no aye no Kumasi enti sana ona na bi ho Kwaman sa amre no a untimi emeka se sa Kwaman no enene Kumasi nei enonko ne santi ena nananom se sa bia no a yefre no Kwaman no ene omahini nyina adane sa adane dia ene etimi ema ne dim foforo ewo abebuom ya ne yefre no Kwadane enti hanamka Kwadane a eche se kani bi sade ne sitie no enti sa biom adane enti new era ya uroni ebefre no se new era enti onu aya onu hurigina se emre bi na me nana bi no ye konani enana oye Kwaman hene enti ne santi enei emfie be se ahanan achi ana eburu ahanan kura achi no enne me sore na mabeka me mpani nsem akire se Kumasi man no da ho no ana asante man no da ho no eye me nana aduanani ene bedi Kwaman hene nti me na sa esesa me sa bedi da bi onana no ho na asante man bi ho onana no ho na Kumasi man bi ho onana no ho no de na ho ya frɛ no Kwaman ya no ebe ayi enuru kwansini ba konkora okika ayi oka kuro ni nyina bomu a enuru kwansini ba ndi se ne obi aba na so abeda ne no na wakika amama abomu a unsore mekase ya wodia sa Kwadane pen so no ana Kwadane mre so no atwam ama fofora ba endi enya de esese yetena ho atiti emu ema obi koka ne history bia endi na sese ye kan asema koka se mrebi na oma bi na ye nkrofo bi dia Denkyira efa ebedi asante endi ye hwa kire se enne Denkyira fo betimi asore aba se emfie be se ahasani ana ahanani no na efam asante fam baabi ye de anti ye ba beje enti min sisa emra kura makwansa ana onma no mo ai baabi efra ho no asante achimui na ohini bi wo wa efra no kwa chidopoa ya na hinkuro
ene dampon ya wo asante achem na no asante achem fo asore ana se kwache bepua nkrofo asore se ye na ya sase ekoka dweso nti ene ya base ye beje nti ya momi hwe sa no mani ye mre bi BBC na 1999 ho na wasande yini sie aduru so na obi akọ trotro nwoma bi eko graphic mu na nkrofo di nachi journalist edi nachi se ona na ni nana ne obiri eboa so nana ne obiri eboa so nya ono nko na beye Kwaman na omo nso ana omo nana ne twumni antwie omo nso be sori aba se omo no nso no mrebi atwamu na Kwaman omo di ho hene nti sa amre kumase omo ne di kumase ne da bi ede enipa mpa pamu na eba ede akakaye ene afefiye na eba na kobasa nso a na yawo bi na sorry now history anase mpanisam anase abakosam eya de a yede chichire man yetie de atwamu na yefa ede tenetene de wo ho seseye ne emfa nse no yetena nkrofo enim se sabe akamfo wo he yekotena siremu da na kotena siremu da no asase a wotena so wo siremu ho se wotimi kai kora ehia odia emra independent by 1957 ena mra ba se oya bia wasase na kopim bia no sa mre no ya independent awie no eho bia na oti bia enti broni bi ba Ghana ya obetete nsase obi ahye ya friend fula wasantimam ya bia na obi ahye ekopim bia no oye eho enti fula betete nsase no tetima no kosi se bia wate akopim bia na ya tohye awie ndi se akire wo kai na wo hye no ko wura obi die mu anya ode abio samre kura eti hoyi namre Ghana ebra yesi sa wo wasase eda baabi na obi betra sase no so na wantimi ampam no na di mfie dumienu na ode ko baabi a ono di ona ne dia na wa hwe o namre kura mpa date wo ho anase ye tro date to ho se wenum na na wa ha wenum na na wa mpo mfie dumienu pe obi betra wasase so awafa na Kwamanfo atena wa mfie ahasane akire ama obi afọ ma sasa afi no mbepre anase Denkyirafo sandefo age monsa asefan ama abeye asante ene untimenye se baby anadoma we adoma ewo suntreso na ye nkwoti anadoma sori aba se medemu ekokot se medemu kokot se baby ana tititititi be mfia ha nani na yete no na yedea yenye sa enti no sa Kwaman sam no o yebeja kan yenya kan na enye abakose mungu ana yenga no na se ne yesi ekosi sandene na obi ba sori abase me nana ne twumni antwi ya oyeduane ne ntimi ya aduanafo yeso ya bepribi ana yen akonafo emfie be se aha sane akire nie ye nana yenso ye nana bidi Kwaman hene na Kwaman no akire bedane kumase nti yeso ya kopre osande hene ne bi esi emfa babia nya de a yesese yesoso ewo enemrem na e friend saying say ekobasa de a ene se ne yebeko Egypt yesi Africa for na ye na yeti Egypt yebeko Egypt ho se Egypt for mo nso ho na
metra ho na ayɛ na mfie bɛ sɛ mpem miɛnsa ne yɛ na na ɛwa wɔn ma wɔn kɔpre adwa ne nyinaa yɛ ayokofo press for ana media for ɛsɛ sɛ wɔn hu sɛ wɔn twerɛ abakɔsɛm anaasɛ mpaninsɛm a ɛfa ahensie ho ɛwɔ santeman mu a ma obi amobɔ obi foforo bi ayɛdin sɛbe radio mu ɛne TV mu ɛne newspaper mu ɛna na obi nam na ɔkyerɛ sɛ ɔno nso otimi yɛ edi sandehene ne bi obi ani hɔ a ɔgye ɔmo nsa o bedi ɔhena sɛ ɔhenketewa o ɔhenkɛse o na kampɛsɛ ɔsandehene ukɔdwa atoa ɛma yɛde wo nsa ɛne obo mu adeɛ ɛbɛsi ɔhema so ɔno anade hye na wɔhwɛ mu ayi bi ndi wo ayegofo akɔpra deɛ na wo aduanani anaasɛ wo ɛkoɔ nani na wo kɔ bia wo nsa ho na bɛgye ensi da sɛ ayi yɛ presandehene na ɔyokoni bi ɛde ne nsa akɔ ame agye anaasɛ aduanani bi de ne nsa akɔ wokura wo nyɔ yɛsɛ wobɛkɔ akɔtena press ɛna waka wasɛm ɛno nso nkɔ baabia enti pressfoɔ no a mo so sɛ yɛpɛ nipa enum a ɔmbɛ presandehene no a na ɔmakɔfo obi foforɔ ɛde na bɛhyɛ mu a wɔanya yokoni no sɛbi anya de wɔ yokoni kura no a yokɔ no kura hyɛ dɛm ɔnom a ɔmo fra banwa anaasɛ ɔmudi sandehene ma ne yɛyie no ayoko kɔkɔɔ ɛna odi sandehene ma ne yɛyie wo ufiri kokofu a unua ne sandehene ufiri kanyase a unua ne sandehene wo dwaben a unua ne sandehene bɛkwai unua ne sandehene na saa nua no ɛhyɛ dɛm yɛkyɛɛ ɔsandehene tena ase mmerɛbie no ɔse yɛnyinaa kokofu kanyase ɛna me kumase yɛnyinaa yɛ adeɛ baako nanso me ne yɛde maa me no nyame amte ha yo Mr. Moburu ɔsandehene asɛm na me kotu no ɔsandehene sɛ me sandehene me na yɛde sandeman ɛhyɛ me nsa enti no me nua ne wo a na afiri kokofu a ɛnhyɛ wo nsa bi woka me ho ɛna yɛbu sandeman deɛ na mmom sɛ wo na wo bɛfra tena so na wahwɛ deɛ nyɛ wo na yɛde gyaa wo saa nso na sɛ wo nana bi no aduanani no ɔkɔdi adeɛ ɛwɔ Kwaman a atwam mfie bɛ sɛ ahanan ni yɛmmɔ so koraa asante so kyikyire na asante no owieye no ɔse asante nkae eni kwa asa asante kai kɔ n'akyi ɛno nti ɛna nananom yɛ sɛ obiara mfa na nkonwa tuntum ne nagudeɛ ne bibia mmra ne mfa mbom baako na efiri hɔ no no asante efiri Opemso Opemso Osei Tutu Penso ɛna asante firi wo ya wo bɛka o history ama na tra Osei Tutu Penso no wo ka na wo de adi adanse asɛm bia ni hɔ bia de odi ka ba baabie ɛno de untimi nka sɛ me ba Opemso Opemso wabra wa wonim sɛ Opemso Opemso bi kura na mo wɔ hɔ bɛ sɛ mfie bɛ sɛ ahanu ana ahasa ɛne wo betimi aka na mmom ka wasante sam de a baabi asante fire ɛyɛ Opemso Osei Tutu Penso obia de aka bia yɛ kwada ne Penso yɛmfa ɛnka asɛm ɛwɔ asante sam mu sɛ wo ka ukuro mu asɛm de a ukuro mu abakɔsɛm de a ɛnyɛ sɛbe asante sam ɛna wo ka de a ɛne obetimi akae wo ho akɔpem ancient Egypt sɛ de ne yɛ ka no efiri Israel efiri Egypt efiri Mesopotamia efiri ɛyɛ mpaninsam ne yɛ ka betimi akakɔ nanso yɛnkɔpra didie ɛwɔ hɔ enti yɛka asɛm yɛbetimi aka sɛ aduanafo bi mmerɛ bi ɔmnom bedi Kwaman hene ɛkonafo bi bedi Kwaman hene ayekofo bi bedi Kwaman hene ɛno yɛ Kwaman ɛnyɛ Kumase na mmom wo sɔre sɛ wo bɛpere Kumase de a
ene na wo ba na wo ka kumasesam o sore sa wo beka wo be pra asante hene dia ene na wo ka asantesam so emfiri wo biri ebo aso ene emfiri twumni antwi so ene emfiri abrewaye betuo so emfiri obi aso efiri Opemso Osei Tutu so nti ho no yenhwe ne yenkai yo de edro no mosomfo teacher kantanka me de mbosia na dasende yebeto aso emom meja me number ewo ensam kan no mu wo ya bia wonti bibia ase ana wo pese wo de wo so ka wadwene no wo betimi afre na waka